pesika bia di udwuma ti asema make shiro FIDO Fido. Here no so download you on app no Google Play Store honum *711* no about 9 miensa no about ask kunkron una udemu no abe herbal clinic tan so patrapa new site ho awia ma woni wadwuma efro nyina ma dwuma ba bia wu ma biti digidi ya trese enya sanketo akra efri wo nambrom kosi wapampam hwehwemu scan bia nso wo ye ne sample wo beko no wagye na adwa kase no eho ye boyare no kumfo na momu de anije na hurusie apie se de kusie apia wa furusie ne yonko akodi asie na wo ko anim cloud internet. Remember, the future can't wait. And how can the future wait? Of course the future can't wait. Wasebra na yamwao internet is something na ye simple at the amount top high 1 year no love FM and I did hwanimu we ya kai wo say live for Facebook YouTube no so dem wo fa hono ma wo be share taxi driver truck drivers ye nuanom information centers so etuche at the mamo nana kwabena kese na afei akosia ejewa kwode boaten afei ensem no ne nchemu enie Ghana Statistical Service one more yenhwemu bi de apiedwa amanhwemu a one more ye no dead pefe so my Ghana yet sika so na nokwa ekwamu ku yen one more chemu se wo hwemu pa no a afempi mienu ne aduonu ba ko 2021 no na one more yenhwemu bi ye dead pefe secretary she pro ye dwirimu de kanka bi ekoso wo my Ghana mu no enya asem keto ma wo hwemu pa no a wo mayi maburu ha mu nchemu aduonu nsia na chiripo no enso 26.7% na adamudie one more tuatua bi ansa na one more tumi anya adwuma ye ebimu so krampo hono mu a nipa binom hye dashe wo mu kutupa ema won mu sika sane be ya kakra won mu benya denti abato ne mu nsensam tumidie ene ho panyenie wo betumi agibie na asanu ema we nyina kemfu ano ema ena sa adamudie no aya na won mu dimu tintima yie papa ebimu tuatua bie ema won so mpanyifo ema won mu bie na wabra sam ne beto dwa no ye ne government statistician Professor Samuel K anim edin komo ebisa no pa sane hwehwemu no esi atie Eja yedin ya hwe nkatahyehyɛ a okodo wɔ Ghana ha. Any first time Ghana Statistical Service why national surveyor or nationally representative. Yeah living standard survey na ye wo model bi o ma obisa peace na corruption. But ye nye standalone surveyor o hwe nkatahyehyɛ a okodo wɔ ye manime. Na da ye nye de ye sha se de ye bisa ho na wonye public officials we nya nketawudi. Na se enye public official enyankita odi kura yebisa de public official no obisa de to a bribe no obisa ni itue ana entua nti hona obisa hona wotue na hona obisa hon so na wentua ye hwe na bribery ni ntua nkatahyehyɛ wɔ Ghana na oye 26.7 in the year 2021 HD if anyimpa if anyimpa anani bia no mukor to a bribe in the year 2021 your code bisa how many times when I would to a bribe in the year 2021 how many times na would to a bribe na yehu there on the average no obi a to a bribe bia no either there will be Sunday on to ya na went to ya and now to a bribe AC 5 times ye day to 200 ye adult population na we had about 17.4 million incidents of bribes are okay in 2021. Now, they share the value of bribes are in Kofutia on the average. In the Hunde, approximately 5 billion bribes were paid. And what you know was also church, you must say, Sabaraka Tazashana Proya Diaoma Ghana. Ye wa kwacha ye papa ye was ye nyina ye tumeti ase ne aboaboa ye ho e wo kwa bi so in 2021 na ye to share the policy makers what about to ye other public expenditure lines be it our ministry level expenditure line and now ye real GDP growth rate ye to even the budget for Ministry of Education in 2021 is about 33% of that in the area that or affect your economy because you calculate your GDP and all other macroeconomic indicators are that mean you order who deal underground economy no on year computation into year to touch there ye na able buana yet down figure 5 billion Ghana cedis annual corruption rate for 2021 no ya brana say and ya eradicating crime. I was your funny parrot and a government
statistician Professor Samuel K. Enim. Abusia san hwehwemu na afenso nkontabuo ye ba ye no ano e no ma break ni ma down e de amayen ne science tawaso en na o mato apete ba bia ama kire se obia ensa kane de wo fa mantam dunsia no a obia ensa kane de na o mo kire se o mo hwehwemu ya o mo eyeye no abeto edwapefe ya chinyije bia eni hu se ope wone a 2021 o mo je ketasese na Ghana for so free wo mo pem ani ade tua bi de ma wo mo a aprosifo ne dikan o mo hwehwemu no ekire se aprosifo je ya matum sampa no kurani emu odu kufu ana o mo ekiye na sai na ehun samesitie Ghana Police Service 53.2%, Ghana Immigration Service 37.4%, GRA Ghana Revenue Authority no omne customs for yi okabo mu 33.6%, the areas as hun sense land commission 32.4%, and afen so nyame wadom no nya bobo ya bi na bia ukolanse ne ade a DVLA, oh my god, my goodness, 29.5%, passport tie bi ukopa bia tukwan 29.0%, atemu adwuma no anasare me ya anas nkofo no 22.3%, National Intelligence Bureau 21.2%, National Road Safety Authority oboa ne ka no tumsa grass nyina abobo hwem won na ekro no watua almost 21.2%. Ejese agensamu kura na yenko Ghana Prison Service ai onipa bi demo kwahwe na pe akraba me hwen mawai 17.0%. na jese akwaya nsamu a abusua ne nyina akura yade nka eso ho a enkenya dene ena omusa akọ mantam ne nyina na omu kire so omu hwemu no kura no omu kọ suapo ahodo mu ne ade se bi oba bi wona se mpokwa njegyina so a wa me yanwe wa wo feli ene mi mpokwa yi pa e wo ho na mehene sa ma me de mi mpokwa ba fia ba feli de ene ma mo wawe na kire manya sa na yeni nkomo kakra ne yenhwa de yari yewura Osabote Abbas woye executive director e wo Platform for Peace and Security Africa. Mira Osabote, salamu alaikum. Yentie sade Ghana fo bi nso ehunu nsami na ebra wo ne enua ba afia aje wa kode edi nkomo no ensam bi a wo de ma yenua ba enu achi na ne Osabote Abbas eni sankomo yi. Sisi jai for your police, for one or more police. One and maybe I didn't have police of our way to know what we see watching. Because we are, we my phone call to 3 million. 2 times, and look for some politicians. And you know how I buy a chin. Free or 40 years to 50 cities. Would you know how no person 50 cities? Who range 1 million more. For a chain of motion, so police forming the photos. Police forming how to talk on one and more jai from they say, Edgeman, who's be Edgeman, who's police, a chin, they see a Jews coming in and American will be out one and more. You see uniform, you see uniform. Sinipa ise sana moye for the bia kasa pa na ya which is a gab doctor no mutinere ebechi ense bia ya na espan e de bia kwa se kwa na timu se chance ni de ba kuta ba pere ba kwa ba bi wlem eno so kwa no afere ba mutinere ebechi jaba sene higher pa ana especially came for no so no amu diska abusia de entia ye bo ni mamu no se na ye pese ye hunu se de nhwemu no eba ye ya eye GSS fo nhwemu o mo de ba ye no e fa aprosifo officer o mo de no na edikan ne science mo de ya chia wie e wa ba fontentafide no so no e na eda hodom no obi a percentage a wonya ye no e hye nanim ne science ye ne ewura Osabote Abbas, Executive Director de ma Platform for Peace and Security Africa. Enim komo wo yobi wa ben e wo bambo ni mu nsansam. Mira, salamu alaikum Sompa sunie. Alaikum salam mini abema. Mpacho na what say? Oh nyame adom bi aboko. Ere nyame ase papa. Papa Ghana fo bebre wa adwempo se aprosifo bi ye corrupt.
ana GSS nso nhwehwɛmu yɛ abeto dwa no confirm say saa na ade no te woyɛ obi a wonim de wɔbambɔ mu ɛba ne saa no a yɛti mamufoɔ no adwen bɛn paa na ɛne ani ka ho a yɛde hwɛ apolisifoɔ that's it edi kan no ampa say issues of corruption there eba bambɔ nsɛm a ebi wɔ mu paa na emumu no kwempie ni wɔ sɛ nkomu defense kwempie ni wɔ sɛ nkredie ɛne yɛde yɛn research na sɛ ɛnyɛ perception ko ade a kwempie ni wɔ sɛ nkomu defense nyameka ne sɛ yɛka perception a ɛyɛ ade a amanfo efifi wɔn ma adwene mu sɛ ne ɛkɔ so ɛna maame nkyerɛkyerɛ mu ne nti amanfo hu ne saa wonim sɛ bus kɔ baabi ana ovan kɔ baabi nkɔfo dodoɔ na etim inti sɛ nkrɔfo bɛyɛ 33 bus baako mu na sɛ wɔn do police checkpoint mu na police stop bus no na driver ma police ni 5 6 ana 10 cedi a nkrɔfo bɛyɛ 33 ɛna wɔn ahyɛ no so sɛ nipa baako ebo wura PPA boss ebelaje office na sɛ wɔkɔba no ademudie bɛyɛ 1 million Ghana cedi nipa baako pɛ ɛna ɛwɔ saa information no inti sɛ wohyia nkrɔfo 44 na obi sɛ wɔn sɛ between police ni PPA authority wɔn mo wɔn na corrupt a nkrɔfo 33 a wɔn ni tua sɛ yɛma police ni 5 Ghana cedi na 10 cedi no mi na wɔn bɛka sɛ police for na emu nipa baako a ɔyɛ 34 na ɔno kɔma procurement authority for 1 million Ghana cedis no a ne deɛ ne sika puku no ɔno kwa na wɔbɛka sɛ PPA corruption kɔ so wɔ nti sɛ wodi si esunyani na sɛ wususu a nkɔfo 33 ɛsɛ police for corrupt nti ɔmo na ɔmo da first na emu 5 cedi ɛna nipa ne gye yɛ obi so akɔma $1 million ɛwɔ office bi but ɔyɛ nipa baako nti no ɔno kwa na asɛm na wɔbɛte nti wo measure a wɔbɛka sɛ police for deɛ na ɛwɔ so because it's as a result sɛ debia no yɛ ni police for akɔneaba debia yɛ hu ɔmo obi ma obi 2 cedis akɔfo bebree ni tua oso ɔmo gye dodoɔ no paa no kɔfo kakra bi pɛ ɛna enim nti ɛyɛ perception and I can say on authority sɛ sɛsi ɛyɛ real survey on wɔn am na ɛyɛ corrupt a police for wɔn bɛbɛ ekyire kraa nso a saa deɛ wei enya no nyinaa no gyina sɛ gyidie mapa yɛn hyɛ da enya ɛwɔ police for mu that will be the consequence because bibi saa ɛɛtae kɔ so na de bia corruption perception index no mo di first a wode wɔ krampo wɔ asɛm kɔ krampo a wonni gyidie sɛ asɛm no wɔbɛtumi ayɛ mu hwehwɛmu na biribi a nokorɛ wɔ no wɔn de bɛto so the level of mistrust will increase amongst the citizens and the police service. Enti mewura osabote ye kɔ yanim no wogire sɛ ya soso ye ka ho na prosifo na ye corrupt na sɛ ye fa ne sɛ ɔmo ye corrupt ye fa ne sɛ ɔmo ye corrupt sɛ de wusi kan pe analysis a wo ye kyerɛ sɛ ya nkasa so ye ka ho ana meboa corruption ni de obianya opportunity obey corrupt enti ohwa na sɛ immigration bɛka ho we bisa sɛ eba ne sɛ na immigration bɛka ho Ghana Immigration Service and after some far it's as a result of the time you close borders no still amount for edi akɔneaba wɔn mu musika wɔn tua bribe no wɔn ɛna wɔn kwan ebo wura mu de bia edi akɔneaba enti na wɔn abɛka wɔn ɛnyɛ sanka hu immigration for din wom enti na me pesa me kyerɛ ne sɛ yɛn kasa sɛ bibi before na kasa no we are prone to corruption mami ma mfa to hwɛ ya bɛkuo nyinaa unseti nya wo da wa na ɔtafɛ ase kyerɛ sɛn ɛyɛ asɛm obi pa de papa tɔkɔ yɛn bɔ na borɔ ase kyerɛ sɛn ɛyɛ asɛm wunua anya ɛwa wunua enti so obi yɛ bɔ ne krampo a wɔka sɛ obi ɛwa wunua we de wa wunipa enti ɛyɛ yɛn pipifo yɛn su ne yɛ pan 99.9% of us are prone to corruption yɛn fa ma wo ya wo sɛ wo de wo nyɛ corrupt yɛ de brɛ wo bɛgye. In fact, in journalism, what would you colleagues need to be a year? We now munim akitua pa moche. Unsunago so be there or the land cruising or what down with East Legon. It's an ordinary one for a manual semumo, yaka credit into the piano defended, whether opposition, whether a buying. It is every facet of our lives.
Nti se betuma yi bi afa ho a eno na pesa me catch Ghana for said yen generation ni dey asai bibi akọ na mom yanko from basic school yen per course bi a ye be from patriotism and nationalism na yen tete yen kola totofiwa from age 5 eba no na wo munya akoma foforo ma oman Ghana ne ma omu cheche foforo na yen new new generation a wuti studio yi na ye generation asai the one behind us asai we should go back to the basics and start teaching them from patriotism from class 2 Ekopim University. That generation will be better than our generation and the generation ahead of us. Tabuten to bayis ugidi pass amemu aye bui aban bi abota ne se wo hwa market asese pro e kankan ni dwirim akofom. Na je se enwum bi na ye to no ya no keke o de wo kan de. Aban bi anu obetuma ye wonhwe. Ni kwa ba kopɛ yen kan kura enche yen ban bia ntimi nko kata asese wo man mu. Me see woni mo bi pa se asimesi woni na akɔ school ewie. O de ko for amanyo sem. O wie ya onya akwanya kakra ne cars bebre. Na den Ghana se pese ye tu proye ni kankan ase a. Immediately I wo say asimesi wato ni Land Cruiser wato we no e wo say wo kɔhwɛ na ketua. Wo hwɛ na allowances. Utumi say na allowances na ketua. Okani na bom in fear do 10 years on to Land Cruiser back. So no ato. In other jurisdictions, you just can't make that work. Utumi so keke. In China, Prime Minister China President Bakubi Ochiemu. The cabinet minister watch. Or share watch ni say masa na watch ya ke China ya de ma. O chire ni so e ni di e investigation ni ko tu. But your my Ghana no so pinye sika. Ye mpese yi bebisa. I don't just say ahun ya. They will win sika pe bosu chairman 1. No size, no PhD. We do not question the source of wealth of individuals. Majority of people who have made it in this country, meka and I mean meka. Kofudu na enyeska wo meimu be preni wa omu nam kwampa so dinyaye. Just o ka te honest. Just o ye dream. Na ya sa turn to blame the government no. Eno no hwehwe ni mu anase bo apaye. Me see the kind of leaders we get in this country is as a result of the kind of citizens we have. Fana anything. Abra mo bon toa. So politicians bon toa no mo be ka message say assemblyman no say MP say wan. Utumi tie pa say asime so betumi ayetumi so be ka so ni sika. Because aka dia aka. So wo obusuani na so koye minister no opon ne tuma na obefie. Na ne ka okite ina Toyota Corolla sabe ubedi na tem so ya kwase ya. Minister pa we di minister obefie hwe ne ka afia bi. Na emomru no kware a wokodi yentinu sa aka no betumi afford but ubedi na tem. So obinya jibre kakra pe na society na de omo how akoku no so me say me wonyonku bi anansen wenya post bi na oya me mobbo me hwe di dem say we post bi dem mpo me mpe what the chemical menje what the chemical menje because they peer pressure ku nipa da sani kumkrampo na no ye mobbo. The kind of society we have, the individuals we have, is a reflection of the kind of leaders we have. Because at the time no me campaign now, we want to work from assemblyman to MP to president. You listen to them. Wakume mupa unim say papa betumi aye. Yemuno wa my agenti and from mau. That is the reality. So we are a reflection of the leaders we have. What they want saba ko etini obi so a anan no etini wankasa wo so. Mr. Sabote, asem we dey you say head am maw e be a full day pa o. Full day crampo is because they work at the one is yeah what them hanging obi a din o tie nsem a wo kan say just say asem so sa so na tie pepe so. No crab akopɛ yes sorry as police for corrupt and I be say 5 cities na oji ye no e bela j e wo PPA no kwa 41 million Ghana cedis e na account mu. Police for Maji 5 cities na kabom say e bedu 41 million Ghana cedis ana kabom Sompa 93.1 bedu for people back open account sika dem e bela j 41 million Ghana cedis. A police for more Ghana na 5 cities o Maji no kabom say bedu 41 million Ghana cedis. E so sorry as police for corrupt. Biro Sabote we salamu alaikum wate. Wa alaikum salam ya bema. Ai. Fellow Ghanaians, yawu.
Wey Yewura Osabote Abbas, where executive director at Platform for Peace and Security Africa. Na sasem krona hono and Ghana Center for Democratic Development. Senior research analyst yo honum Ora Guilford Esiama Zocha Senyame nimni wabo aban na baso ye papa se enei wasase se wobetua na mo na kata se proye dwirim one moment te office aka mo na ato so na one mo gia damudi ansa na one mafo bi adwuma no safo ni nyina one mo to betumi adadie na ena no pai wade a che bi adwumadie so a wo ma hene ye odubo ache wotena na dwamu onu ne di nkomo e kire se sakata se yi enye nipa ba akofo na anamonto no aban ne kura betuo no e betumi aboa ma nipa dom a one mo twa aban no hye nyina one mo tumi atena won to so maybe I don't have one Senegal for Shinkoman. Maybe so almost that thing. Now, as well as just you know, we did this for my, a direct, a call wrong direction, and I say a call right direction. And then question, if I did not question, now I'm out for what my brain, as a maybe so my direction, the Kui, and answer direction, and Kui, and see one question. And you know, so you start among Kui, so no moment, the way you now what's that here, we did an answer the amount for SS direction. And they are not the African and the defense will be near my also economy and even government policies are implementing any impact corruption that is any problem amount for any of my institutions. Now we have to never direction for SCFR. Now I'm now interrogate responses and for the amount of economy any other factors now, which means that Nina Asia being up for Ecusia in the amount of money in the year, not for so money in the year, and therefore and they contribute assessment now for a demand. Now, then not really economic management and maybe if you keeping prices down, unemployment, youth and infrastructure, and education, and Yama, how and direction of kind will impact our Yama, a question of which never be ready to contribute to the assessment for my propaganda and I will share buying my phone in 20 of that, which means almost mine more. I want more jetum so my Ghana Moya Dane, where I a senior research analyst at the Ghana Center for Democratic Development. You're a Guilford Esiama. And now no panel mine or do what a man command so how to us. None what the bra, as I call across Sports Stadium a bayano. And some of the your first and you didn't command baby a corner anymore. Na yene national organizer edema NPP amonokun heru na nabo achiti nkomo emo mahini busa ne papa ye said yabano ya tuwie no sana ne emasi ko no so hwe ye ni adaje o ye ni adaje kura na je said the JFK asiama emfifre free ye nankokomu no no so sa ada kwa bone so na so da bi anya kwa bone so JFK da ni ya brigidi ye to ban ma we ya wo da ho no bete hello sa wo frefre si amene kasa kura no menam kwaso na encha kura nhyamudie kekenche pa ebeba so a ne nyina no ye NPP amanyoko no eyeyemu a na bi asemni newly elected executives. They share a Juma na the General Secretary of the ruling New Patriotic Party. We call the or man papa in a home said the kind of spirit and energy. What do itinerary? Yamaye, Yako President Vakochano, Yako Vice Wakoch, and I make us in Nambanzo, Yako Parliament, if we share the lead as a focus. You hear Boko President before, you hear Boko Party office. Now, you need the old reason for a year a meeting. Papa handing over. You hear weekend, yeah, can you imagine if you could retreat? Yes, then be just you could be from France and no, there be. And when diaspora form from Mononina buy it, you win a share said in town because don't know as I call from now on, minute, so very Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday. But Friday, they go retreat with
the Juma said he was the energy level and the fact that he is a team player. I've gone from Monoqua, the African of the President. Look, if we are talking about a political party that is ready for election 2025, the new patriotic party and no other party. But the branch level, you are starting. After exhibition of register, Munyanya constituency, Munyanya region, national Munyama. So if we are talking about a political party, my fully set. Ready. You have to about your police station, your electoral constituency, your region, you have to external branch, other national. Eti say again say Nyasembi onshore one if you know say they are not even battle ready. But as I speak and say American, we are battle ready. Sompa 93.1. Nice ma NPP amanyo krono na B no. Na omananso ho a oman ne sa piano so kakra kwa nim busa ne papa. He say no de abeto dwane de what? No say oh Mate, enye global info enkomo ya mate pa. Ana endi samanyo fo no eka se ye timbi. Ya na sempe stre o. Endi se fo se ye timbi. Omo de omani kum pa. No mon kasa no epia kwa anim kakra ombete omo kakanka. Obrasene ubu etiku se wa mutu. Na wanyo ho kan pe wanyo ho patapa na uma za afo na kiasi. Yeah, we find the GD and crack. To be a one any baby, I am extremely optimistic. And in my ATP and the year, that is the most reason why we need to manage the party for your base, your home base. I dare see Yana, we are so fine. Now, we shall find no more Canada, or my patronus, also wanting to put the news for market, the tobacco pen because they are no idea of not say, I need to buy them. Or say, I bought my money on no question, but in Nigeria, two farm was in a bedroom, Spain, cook demonstration. We are seeing an appeal. I want to say, 2 years ago, we said, it is why the fact that moment, has to organize and manage the party base for Ghanaians to understand where we are and the direction here. So I am happy with the direction I Sabi, a woman said, and as happens we are never going to rubbish any of these schools. We respect it. Yes, indeed. The PM who can have because I need Sabi, war, any city, and I mean, some of the and then I could show up him. It's not clear, this is not the time to be antagonistic. And we also would go to us. We a national organizer Edma NPP Amunyoku Henry Nanabu Achobonumrane Nanabi. Our film ye no near Diono 2020 ni mo. Nankoma Ghana 70 na so bi nim. De akwate bayera ho mamu amana makase. Ya de kakraka ya me na na ma ote atwoma de nchemo so tia. Na ni sisi ya sha se atwa nwinwinwim COVID-19. Ebesan ka wie mu o me kwowe akire o ma Ghana de hye nyina. Wo bi ya sha se ebo na no ene hwene pampers no. Yade ne be ha nuoma. Titiru ene o ma Ghana nwoma hia. Eya academic calendar enuoma sesan akora. Ema kwan ya na wo se nkoda no won mafa so na won mu sua de ebre wo so mu bi suku ebre wo se won mo twron sohwe enuoma nyina edane sini benkum so abepem ne entumi ensesan eno na Ghana Education Service eno ma Ghana nwoma sua so ye no won mo boma ne ye se de enchakora nuoma basan so asinda da mu biem ayere so afimpim ye no ne aduonu nan 2024 de na babia and Shanu Kodu Yen, one Masania Dania Chiribim, and academics calendar no, one more to me aqua fat tetia tempono no show. As some into Yakwa Maso, na Yana Penny Paba de Chira Wakasa de Man, Messia Shayano, Yeraya Opokumensa, Aquadion Como, Yeraya Yamaha, some pasunier. Make you so blue. What for me, dear? Na me adaro modi an kwa che me gidi Johnson hoye oh bibia da din na we yabaka na say ya ne jesam so o man no yabasan so akwa academic calendar foforo nim dada ni mu ana say do ha foforo bi na sa nam wo oh mama nchia woni watie fo nyina o how bi enim de enhyehyia na ye ne say their friend contact hours and the number of days in a week I was yenya e was school man say na dia boy ho akotro exams no dane de nyina additional funds abeka
nti so hwɛ COVID ne baeɛ no ɛbɛsɛ yɛ calendar ne education system no sɛdeɛ sitie ɛno nti na ɛwɔ sɛ ɛboaboa ho na yɛ adjust to the new order ɛno ne kɔbaa sɛ ti saa period no kwan bɛ ne ɛbɛfa so anya ahoboaboa ne yie na yɛmpere ho san yɛde akɔtwerɛ exam nti sɛ wobɛhwɛ a first na nkɛ calendar no free September na nka end June. But because of the new order now, as a result of COVID, Nana, to say a shall see free January. Now end December for one academic year. And the Nina is saying as a Senebe near Yashreno, Mofana Ishadia and Sabiti Miaka, and Sana Yasha the outcome of the new order now. Yadia boy. The aqua kusi city in the data. And you know, how be in 32 weeks more fun. I also munya was school mono. She share for free no 32 weeks nana at the ma or Bibian Honoma as a self free more. Now, Western no Sash and a Baqua say sunset, and they canon can be set and Quadano Crano for free bay one more yafa, Safu free shoe. And one more day, Cronty Weno, and she shan't be quite say, Sam Kodana Baba Tenefie, Nachina be no more tinias a son of Sadie, a city and one. Oh, there be, sir, Omugus or Mugu school, Prem and Oka say. The only difference I bear is a ya for no mananki and no motrono. And Yane Omunchrumbum, she said the first Nanki Nimon because of say, Omudi any day that's what baby. Oh, na ye dear no. Free January, could be December. And we adjusted to calendar and the Yana how beyond shedder in the Hosea, it be a per se in Honor because so I have first and I can be see crampono and month a trono a beyond May, but then a good November. Tinina as a result of our new adjustment now. Yeah, no. And you know what is important is say addition for no ebenya one calendar on time to say the omunim dada no before academic calendar ne besha academic year ne besha say na ashare na communicate to Ghana for you know say a new calendar ne say na tie enti ahonom de free enti say do na we one full academic year we review and see what we can do. Na sene be obi bia na our system no ho betimi ahenha no. Enti how be anim said yesi hono no. Ananka yanim sa wasi wa sensem yayi. Wa magana ya no ma be te say Gambia, Sierra Leone, Nigeria. Ene eya amaya hodro bia eka ho. Ena edumre bia ye nyina ye tworo nso hwani bomu. Enti we ne ye de ne kwa kwasesa no. Enkonkwo ha adwene se bia resource no ebimo de bedi nka ba na ebimo de mai ana se bibi etesa there be say emra wo ye wo de wie no sa mre na wo de beba the body administer exams na sesai why can na beto akoso aye na dwuma and I think that is what is important for now we are sticking with your calendar no any day I prepare your mofra no me because you can say any money what it means in is a homeboa ye de a boy on control exam no ye de ne be kamu kakra e be more upper hand you know I think na ye mo hu na ye fan control say ne be the outcome no ye nya pepre ho na mo fa ne de wo mo ahoden e be akoye no anka se mre na wasn't come to complete my syllables na menya sa emreni nyina enti bibia no ebesesa the body na administer exam no no ana ebeto akoso aye na dwuma enti ma ye mu nhihye bibia sesa the preparation of my no e was school no eno ho aba na ye bekwa akotwa at the end of the day enti moment kan akomanto yem na yenhwe se de eniamasi ko Yura ye jawa mu akokra no asem ne se koba ne se ya na wofo no won monte ase wo mu no ana akwakoye bibia ho wadawro ma asem na wokade a kira wofo se
enkwankwa ha adwene ewo nkoda no ankasa won mo nwomahua se won mo ba fie won mo kɔ ene won mo nso retwrum the mekache awofonom ne se calendar no ane ho sensem se de ahwe no Ghana Education Service ehyehyɛ no eye de ye de eboabo ye ho ye na nkoye eja so ene de cultural exam nyame ada Roma yakɔ animu bia schools na mock eboabo ho de abe exam enti no yinyina yinya akoma pa akoma toyem na yenhwɛ de ebia yɛse Nigeria for ye ne sa time enti bi ebenya sinsanso do dia so sinsanso bia emma ye de ne so wana ehwɛ exams ne so no anaso wana administer exams no wana na eguso a wɔyɛ wadwuma enti how bia enim difference abema ne sɛ time away mo show mo de na se ne sa time na yɛn share de na se nemom ne ka ho bia the quality of the test what is expected from the outcome of the test ne nyina ɛyɛ dia nyame ada Roma ehyehyɛ no ekuremu itimoma yɛka akɔmantwe yɛm na yɛhwɛ se the process besi akɔ yɛnka akɔmanto yɛm ne yɛhwɛ se ne ho hyehyɛ besi akɔ yɛrɔ pɔkɔ mɛsa yɛde wase no wadaagye a wanyama yɛ nso da wanso akɔnyam de ma yo abusuafo wei ayɛ panyipa be de akira wakasa de mama Ghana nwomesua soe no ora yawo opoku mensa ebere bi atwa mu PM ewo Kumasi Metropolitan Assembly Honorable Kofi Senya wa fensem twerofo ne amode asem bebre ato yanim enkoma no de na emu ohwampa ba ko ya wakan yakura ekopie mu se na anu adasa mo beka ya ebere na assembly members bi ekyerese yewura yawo danso omo mpe no nti omo kwoto aba atrese omo ntemi ne nya adwuma mo potam ho no mo a abaja pade awodo ho na wo sese no a yede hu nsam beda mo no eno okasa edefa ho na papa na kyerese eya yemma kwan se comments na assemblies ahodo na ya yemma kwan ma nkurase mamu na afi so tro no ahodo efa so a yede toto niema no ya yemma kwan na enya adwuma Assembly members caucus of Ashanti region I represent MPP munim se sa caucus yi adi dwuma bebre ama party no na aban aba power na sese ye hwe niema ekoso within the district assemblies no na enye ne yie mu no emra ye de ye adwuma no bebre ye si ni trase assembly members a mo bosomi frɛ ho eso original say omo DC ene omo ntini yie ento mo famra kwan so say omo free meeting presiding member free meeting omo ko shi aye no nipa bi de sebe kasam ye mo kan say mature as yi aba ho ene omo ebeye basabasa asese nema wo ne ade nti meeting na nti mama so eno achi no ene yan hu say DC no afa achire ni police commander asese assembly members ni yachichi wo mutum the place be on wanted asese police for hwe wo mo ni yetimu se enye emra kwan so no assembly members no omo ye omo dwuma ye to aba mo no omo ye omo dwuma emra bia ni wa kire se omo kwa assembly meeting na BBC a eti se de 7 January si wo parliament no ye mu se parliamentarians ne bi kura twin blade ko twa obi ende ma bebre sisi wo ye hu se ye ko chi obi a wo sana assembly no so tie because parliament no omutumi no ma sublet bi di aba efom a aba lower assemblies no a omudi di juma enti omo amra at 936 no mu no emra bebre wo mu a kire se assembly members no dia omo ye memfa se ya bo omo ban afri police sem ne niema se bi omo ye meeting no a ebi na assembly member kura ko meeting a yentimu serve no opon meeting yentimu serve no na gambes wa ko meeting na bibia ko si na fe de ahomachi na prosifo edi wo machi ene yakochi wo mo de wo makote sa ku ya ye MPP kokoso yi yeso yetimu edi ano tum na yeka na mpanyimfo te se enema ekoso assembly wo no sese no omugu assembly this assemblies no ehona ankra anase o man ni nyina anya ne mpuntu ofiri na se hono nko yi a na am ye hu se amanfo esofa no yakwan sese yakwan hu nsem
yɛdidi mu nsɛm nneɛma bebree ne nyinaa firi district assembly sisi assembly members yi so na yɛpam wɔn a yɛakyi wɔn so wɔn goto na wɔn a bɛkɔ tena ase afa adwene na wɔn ti mu de aboa amanfoɔ no ɛno nti na anɔpa yɛafrɛ yɛn nuanom press sɛ mo so momfa mo ano ntum ɛnam sɛ mo so mo ka amamuo no ho ɛne a ɛtwa gu yei ɛyɛ Nana Kofi Senya ɛberɛ bi atwa mu na wɔyɛ PM ɛwɔ Kumase Metropolitan Assembly ye kwa uma no so na ni amane boni Kofi Senchani akwa kodi nkɔmɔ afiri bibiani na ɛno da wɔyɛ kyerɛ bi kɔ so ɛwɔ hɔ ɛmabunu yɛ wɔn wɔn mo keka wɔn ho ɛtentas kɔkɔ de kyerɛ Mensen Mining Company ɛmɛkɔ wie kyerɛ na busuafoɔ ɛtuo kasa ya meka sɛ emu dodoɔ no a wɔn mo prepara na no na yɛtete bibi sɛ ɛnɛ nipa wɔn mo praeɛ no emu mienu one man so do ko konfa no cha ban yare sabia e de na sie Kofi ebebo emu nchemu Kofi ma han ye na kwasi a eze si asem na kwasi sei se ye mate fo akai no anye course so ewo eye bibie ni Sompa for etia na ge tele say eno a yanti asemde ewo hanom ni na ne se eye ye kira na emrantie no eye efa enema bi a ekoso man manzi godo a omo nti ase no baasa obi tutu ama ebo fom peti na ebo fom peti no egu nipa bebre so na baako a ka no ye obi na wiso pragia na nipa so tutu no nipa na mo ho no e de se kan keka no e wo ho no ma nia etuo no peti a ekogu ne mama so a na wiso pragia no ye ne mepiem wo konfanachi saa so nia wo tutu no a pempti form na egu nipa no bi so no a mo de se kan keka no so e bepiem e wo eye konfanachi aresabia enti we na e bi se emanse no ne emaba wa no ene nye edie efa se enema bi wo hono ma e wo se kromofo nya mfaso e wo adwuma ni mu enam se omunye adwuma ni bi ye no na ma we na esiye ena no fa emra adwumafo a omunye adwuma o manzi gold e kwa adwuma no wo ba e run about so hono ma de wo behu ni se obi hye adwuma taade na se wo kwa adwuma na amante no agina no na omo ebusa no wo yikrom a wote ya na so mu so ye wo ho a na omodo mo nsa ekeka no se be ya omohu se omani abre enti omo a na omo ya wo a omo ba ha omo ye adwuma e wo magazine gold ho no eno mo kwa adwuma no omani anje efise kromofo e wo run about so no ba bia ye point bia omo gina fa workers no se na enya grokra amanteni abre ni na ne se omo se adwuma na e wo no awo ho nko a enegum a omo nye adwuma no bi ye enti se na oba bibie ni a ne e ka ho na ne se nipa mienu a etu ka omo da ba bia enye eye mrantin bienu a mo wo be eye kwafanachi aresabia enu achi no bibiboni bia enkoso e wa hanom na jese ene kura no ade chi yei eno che ne maba wa no wo da so gina mu se wo no nche ase na menzinfo no nye wo no adwuma na mo di adwuma ne de omu di kwan se omo ye adwuma ne ekoso e wo ho kama na de tene se anam se manzi gold no be bia wo no street ye tight omunya kwan ewura ho na emom anam se 1% panifu ehu se enam se adwuma ne koso no munye bi ye no 1% panifo eye because mu ne se adwuma ne ba ye no empanifo na gina omanemu a ewase ko munya kwanya na munya adwuma ne ebi eye na emom panifo no de awoho e na ewura mu nipa bebre ne wadwum ho so mu ne se bibi ni fon de omunya kwanya enya adwuma ne bi ene na omo hawa omo de ye we mu na adwuma ne de ekoso na emom 1% panifo mu krum hu se nia ekoso no omo ni enye na masa eye ye chei na ekoso e wa ha yo Kofi abedo wase why jiwa home nyame ya baba saba onche biem enme no nsia kase bom awusia for wey ayama ne boni Kofi Senchani na emomra Facebook wona mra de mobile Facebook a Sompa 93.1 Sompa 93.1 YouTube nso Sompa TV na etuo no a ekasa ya no na makwa ne ntoma akora je se ni fira akora ye den ene ode tete hwe wo loro kwamu yare ho sem papa ewuja fo mo ankasa mo fuma ni na mra mehwa de wo social media no so sane asem no ye ka no nani brie no sane esiti ankasa no momra na momehwa bi Rexford nanka me pe video ba ko no so yo ewuja fo ye nyina we so na ye ntonkra ye besa abasisia
Sesia Ghana Hadie, open internet papa pa. Eye smooth, eye fast. Bemoye dia we bia with speed dia. Eye Cloud Ghana internet. And from when baby a share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet ni tuma. Said demo any. Entertainko na ni speed nenso die. Wuhu ne saso da. Say jumem efie anabe bia wo here internet bia de. And no ane Cloud Ghana internet. Sa santa memu hankwa na wodia. Wuni how kra. Cloud Ghana Kwana Ghana ha or providing internet connectivity and twitching munchu chancy. A dem say smooth. The Audi ebia a content term so the mouth. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and you hamo. And found one baby a wo. Cloud Ghana a chow tuma. Say what demo any speed nedia as soon as so as subimba Ghana had that. Simple Winya how bia you provided 24-hour support. Demau Yamrantiano Wofreya near Drew Hodada or how bia sani tibia ya son no the amount. What to me cost the internet net dijumedia bia woody bia. Ope a chakwaya top high opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank never dime bakum. Frame Mr. Internet was 0202 699 110 and now 0244 601933. Ube to me so send a mail was support at cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, now for the loans say simple sir. Who saw the abeto wallet me? Just 15 minutes to pay. A gum? Mini or ton drinks for traffic munsu diabetomo. 15 minutes to pay will be at the abetum. We are dreading you, we are one you. What a small loan one. The one with Android phone or valid ID card. Now dial *711*999#. Now phone code download Fido app. Every Google Play Store. Fido near FIDO. Now apply for the loan. Well, first time, when my 200 Ghana cedis, let's say we are. Next time, we pay them kosoro. We make us 2,000 Ghana cedis. A year 24/7 debia. Ampo. Unkwasala wa bank bia. Unhia collateral. Unhia garanta. Sapepepe. The we answer what dial *711*999#. Nedwa ko download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. I see anything. The money is ready. Abusia yamamu akwaba. Yeko atoye etifi mantam emu. Yenua bema sikaba babura esi anem ewo ho. Sikaba nyame asomdue nkan. Openyike se nyam ebinso nkan so. Na bonsun kwantare ne mpota mu yese ne mohuade bia mo ho adwene mu pa. Openyike se si amenu ka se kwade me kwade makope ba bia iden ahye. Esa se dwumade ne ba ne sana mrante no mo bonsun kwante hu sa anya hwe sikaba babura be piem haide se ne tie bia no. Obeto nkra ama sompafo ne radio station atimi aka ntimi amenu ka se de. Omo de tai ebolobolo me pa esanse omo tese maba hani de eden asem ne beden ebekọ abonti ba si amenu kase makope ba bia eden etimi atete na me etwetwe nkomo yi ade no mo percent samtoni be hu de omo ye no omo percent samtoni be hu de omo ye na me so akọkse me no kwa ne sa wo kroma nti omo ma mranche bebre echesi me edi moto egu me so eba ba bia me ye adwuma anse na me kwa kope ba bia chance no si amenu kase de omo ja machi si amenu kase de wo bi kokoma na me no etwetwe nkomo yi ya to boas boy nkomo de pa na ye hwe de ade a Unsem nebe twema ya na metade nsem esende mo se bonsu kwanta ne mpotam de eye akwamukafo ye from am Roberts no so mu de ani ti se prefer e mpotam ya sa na ede ete e ma na otwe menu se na omkoku papa baako e wo anwafutu ekwan so enti wabra ade ba beche enne no ene nya ne ntie se eye volunteer for mo bonsu kwanta ne mpotam atimi abo adwuma ehia abrantie bi a okuta phones bebre na phones anu okuta no e na omochi no mnikodu police station to mnikodu police station no ena anopani mu hono maame baako a na otwe menu atwa me okuku ne yere ewo omkoku ne kunu ewo anwafu nkwanta ho no e ba no behu se ne kunu phone ne yeden ewom ento no kwa no obi a otimi unlock phone baako na phone yeden eye ne kunu dia nti mrantia no so te sa na omse dabi ye no ane se na nyede amben ye ntimi mamu mu fulani fo emetena bonsu nkwanta ne mpatam na mu die ne ti se prefa ema no pa no omo de mrantia ne ekotu na mrantia ne mabu no mo bonsu nkwanta se dabi omo ntia se ntum omo bo pia police fo no ema district police command e de reinforcement e by na so still entimi anya adwuma se amenu ka say die ometime yi control ba ko esu se owo mfie aduanan enso aduasanso asi amenu ka say die oma se ne dworo be kwa ba metima ka say menu ka say die aka ne nka say nkwa ne gu bonsu nkwanta police station animo enti nipa na ye hye ne saa no babola mpacho nipa na ye hye ne saa so hunfo ni bi ase ne sitie no nipa na ye hye ne saa no bonsu nkwanta Sre fire pot in the sea.
Bonsun Kwanta police station na de ekoso ni nyina mfoni na ohunu nyina ye Bonsun Kwanta police station na ni na sie. Sɛ ufiri baabi te sɛ bi a manso krom ne proso krom na wo sane ase na woduru Bonsun Kwanta krom market hɔ a police station na wo nsa nifa so hɔ asɛm na wo kan. Police station na wo nsa nifa so asɛm na me kase. Sia me no kase de mrantie na botenku wɔ hɔ a ɔm se nya do mapenya ma police for no de obi ai den api abonten. Asese ya frɛ regional commander ɛwɔ ni munyamfo ɛna sakresi mensa. Ɛno nso amiantie sɛ ɔde mrantie ne ba no mabɛboa ama ɔmatimi de ba ko na aka ne fi hɔ ai den akɔ. Stella mentene ma se papa sika. Enti the machine no hwa no mfie be sen. The machine no about 37 years. Hey, the machine no kransem ayi abroad your friend say assembly no Bonsun Kwanta me nya ne ntia say the machine no emom ye de omote na ahomache no e na bo ni din so no no ka ho e no mkofa ne baaye. E na ja ankombeto to na no a mranche no anye amanti ase amaduma. Mranche na abawura police station makoyi no mabaku no maye de o machine Bonsun Kwanta police station anymore. Di ka chi bi na nipa na omoche no e board ye ase ni din say wo ka ho. Mpatro sa na tie pepepe. Enti the machine na wo so ye kwomfo na kromfo. Oye kromfo, oye friend say oye fulani ni. Omumienu ni omo ye fulafo. Omo tempotem ho ana omo tinkurase baabi. Ba akokra de baabi a friend say baabi a omo kire so wote no e hwa ne kwan atem bia me nam so ye de ekwaduma ne na wo Bonsun Kwanta ho asisi amede. Sisi baabi a me hwe krampo ye baabi a ba ko omo bete no baabi a no wote ye friend say kokko bi ase na me hye. Omo wo yere wo mma wo mpotem ho. Mpacho do machine sesia no o yele e wo ma ne yele no eton nsuo krampo e wo Bonsun Kwanta monte so obi anim se ne yele eton nsuo. Oba no so ye fulani ni. Mpacho sa na tie pepepe. Omo ba mpotem ho ache kakra. Omo ba mpotem ho ache because ablantie ba ko am ni ye adwuma tire so omo be han dan e wo mu fie ho ache e ko be mfie minu be mfie miensa ni. So be ha dan adwuma be na omo ye. Oman ka so oman se da hu adwuma ye de oye do ya ne se tembia ne yele no kwa no bia ne yele no kwa ne koton nsuo. Nti be ma ne wo ha wo tu kwan no aye den waba. Chese akro no bota akoso wo mpotem ho wo minim se sahwide wo fa dwaboso kofi krom proso manso krom ne ho kaka ho na koku akuafo ho pa ne ade akro no bota akoso wo ho afi we nko om ayi mfa nse ekoba bosumi miensa di om nku nipa e wo mpotem an komaku nipa be miensa ai so se ni nya ya akwamu kafo no mu di sa adwuma yi tie mu no yesi afi we ya mu enti phones no obi atimi abekire anase o ma hye phones no nyina afra no unse mra me kasa me kirom te na otwe mienu se nne no omuku abrantie baako e wo anwa futu kwan so ne yiri mom ne ba ho e no behu phone baako no twese phone we eye no kunu die nti onu no timi e won lock phone no e de ma Bonsun Kwanta mabunu se de ne sa de no an se na yire amen so fast ya chewa ho a nipa waka ba bi ne phone e wo nche no kwa de wo se won so ye de yetimi hold responsible tika bai na adenti na commando mo bo ase bi kura nipa ya chi no e bi kura na nka nkofo bi ka ho nanka adena ye mmere ama prosifo nanka yetimi akere wo munyina nanka mo so manya mo ho kakra na se mo ahye ne sesi a nipa ne gya da ne musa de bia okuani bi se na afo ni ade sa wusie nam soro yi mo ma pomode ne ade kra se be ha adwen o sesi abedu Bonsun Kwanta ne potem de o mo te ben potem nyina no obi anso ne de egudde mesa se pampan no awurawura amanfo dem na wo se ne esi hye ne de a opanyin kase ensa wani ensa se me ka kire emrantie de bai no e wodi munyamfo e friend say ns akrasi mensa and afi dwabusu police commander Samuel Ntoto epo macho and afi Bonsun Kwanta mahina na wo se sapo a odi kan ejunkonodwe egu fom epa mabunu na tro so mabunu se dabi anya de on bete nti amene wo ka sei akati so ye kuro bi a eno so ben Bonsun Kwanta na akati so ene ne potem so akwamukafo no edu oba nipa nti amene kwesi akati so mrantie enso aso mu ho guka mu ma omso ba bebo chenku e wo Bonsun Kwanta police station nti amene ka se de ade ni Bonsun Kwanta police station kula we no omuku no na say life no mutwa ajatum life and omutwa ajatum omu yini free cells no omu yini free cells no omu pia no ebetu janum na afa omu sase so omu de boy den e bro no esanse na handcuff ye den egu ne nsa ntimi ntu America sika wodi awunim wada roma be bia wo se no ebenya se obenya bomu kwan bia kofia na wakosesa watade ne wo ho because nipa omu nimu de na omu nimu sabe ya wo nkwa ebetimi agina yie wada roma fi se be bia wo se ya wo kasakura no menu sa report nyina wo twa wani se ya sabe ya obi ehu mpatwe sa na tie pepe wada roma pebomu kwan bi se wi usu moto a wo fa kokoo na se hwa na wapie kwan kasie num na wasi soro na wokọ why mpatwe mate medasa nyumire be sa ba hobiem mpatwe abusafo ya mudi ya chi wo Facebook no so hu se eja ya boa no a ehye tutututututu a nipa da sani na ye hye ne sa no
Yabakenka adwenche no de amamo abusua na wodi mbibi aye cloud internet adawroma ene yenuan wotime to nka de mayen sa wodi djuma network no de eno ne cloud internet wodi ye adwuma wodi ye bibia CCTV cameras ho sansam ne ade nyina no aye cloud internet ho asem ane ye kan de akere wo ye digital security locks ahodo ne nyina no wodi kwa wufie wadwuma mu waboboa no henefa ba bia opase ye internet no kwa ye adwuma wodi aye cloud internet top high 1 year Nuanum Love FM and a D and Hanimu 0244 601 933 0244 601 933 na waje also FIDO FIDO was a young country was say upesika korfa show ade atete ho ani mu ya nsakwa na boso me aso a FIDO we no ehia krata asembia 50 minutes pena won saka kofa busuan sa asibia semunim kofa montoma kese bia sa asibia nim enya afa na I'm very happy to write you this letter. The reason why I'm writing you this letter is that I need some loans ekwa yes ofoka 50 minutes na won saka eye peken kan de obeye nie de here so call Google Play Store hono a na wa download on app ni bi wo say dam ekwan e fa so e download ni tie me ne download bo star nebo 7 nebo 11 nebo star Ubo star 711 star no about 9 miensa no mia ayi na wo phone ase ho a asa atwede no ubo se pa na dam 200 Ghana cedis no di Kenya eno ye for the start now face so no free ho kɔ no 2000 3000 boom boom ona wo kro no FIDO abe haba clinic nie mami ba ye se wo me hu se bidie ye kasa ne anum dwa bidie ye dede nko a dwa ya soma no pare anwumre se koboni ho Mami ba ye wo me hu se woduman kamaka se ye nni aduaba ne fa haba ne sayare no mami na akire mo ya te ase be ma waye mere wo mpam nkwaboa ne nsam nkoyie stomach ulcer na ha wana abusua no yare bi ne wo mu ya asemasi nya bi no benten so anya bi a enye kasa bebre menso de so de squad ne ye moso kura na se de esi ato mami badin no wodwene ho kura won te ase diabetes and afa so sickle cell pa wo yes scan ben na test ben na wo pese wo ye ne nyina wo ye de amount yare bia da ye hawo eme woni nka wate asefo asase so no abe heba clinic ye tie ne tano so apatrapa ubodu wona maame agye na kunwam sei na wa hye na kotade no what wo bua yare akunfo sei ya na mumu kofie tano so apatrapa ha ya 0243 34 5392 0243 34 5392 and afei wo betina woni gie so ya wonso nya ba bia amfamfa eye sompan komo awade mu nsem bia sompan komo so ne ye ka no ye ka waresam no ye tufo esojafo obi anso nsabaka de nemom hye no so en se obeso asene anyame ya adom afia da bia numero no 9 ekoka no nsia ene edi sa adwuman eye 0242 725067 0242 725067 and 0208 608563 akokra mafia series no nso nie series papa man kwa etufo na sama wo sere to adwendwene to guo eye wariosi one ventures and natural one media kabomu ede akokra mafia aba obehu wariosi wom akebeneza kwa kumenu konfo kolege ene nkaye no a memeda bia enumero no nwotwempa mu kopem no nkono na yese atwa repeat we kwada bia efri no mienu ewoka no mienu mpa mu suo na won mama so asene eye 21st clinic the sciatica expert woto asentini na twetwe no ni nyina no ye 21st abe heba clinic nso ni yade ni nyina woto asiama hoto extra comfort limited was done sada biem wo pe mattress papa wo mo che na abenya biato medimafo heba center nso ni wo bedi wasema ma ama wo ha nyina to atwa yade bei fa kodan na won hwe ni hu dwuma fa ma wo so beso asene bi na fra homa no 0249 942-842 0249 942-842. Ajo chaka kraya ba na yebo so taw na afen so yempe ba bi emfanfa bre na som ensraba anaka wodi aba na sa sama abaton pesu aso na wo hyen na happy birthday sonko enkoma na akua mo aboate AK great full soldier wodi ya wodi aba eno no amisko ana okay ma mfa we nto aso Filippo ultimatum ana wo se NPP Any Ghana for nyina ni da so na wo maka ndede nko a
Awie o maame antemere ya ogene so utwa no pruse pa ko ani mo Sompa didie na yenhwe amisko spelele wo di abaka so a na wo se hawa kumsen entwa so na wo se MPP abato na ekoso no akoso awie o yenya to awie di aka nyina yanka bom ni ahosesi a more ko 2024 Evans anim tutuka wo boa so wo di aba na wo se awoda so nkonkora na enkoma akua mo aboaten ablekoma central na de ogene fans nko a ne de ya ode aba no Sompa ko anim Sompa didie ko anim na akismi bra wo chika krama me yeah. Kiss me Ebenezer say be kwai. O di aba. Oh. Me fancy. I was your for you didn't nyina esie mo franchise sergeant chirankaye no. Ya ntumi ankenkan nyame ya domo a. Enuma no nsia ka se bomu no. Ye be bomu de akire mo fon no de no na ma mayi papa bia ana kokoko soro nti wunya no se de wo pe no. Ya fa seda ma kokoko ajando. Akosua somoa Enwachi no wahini ama crunches of mami primeni nana ya boama libia boga ohododo enim nyame obesa oyare edi amaye afia eje wakode wono so edom ebuai mofi waka hu bi wokọ MC a wonso a Akiola Rocky school fees PK and afeke trainee Godfred Rexford and nkae nyina na domboae and na yensamfo panyo Rosante Eboa Benedict wono so semu yenso ebetena se yakenka yi bedin ene akosua ejewa kwade boaten mene nana kwabena kese na ye sorry sui abusuafo bi de abedan yen se ye mwa wo mo na omode hie bi ya yera omunhunu na edin amode maye Owura Samuel Bobie aka Eja Bobie wonya mfinsia aduosia miensa na omo kyere se wo frifie afrancho krobo bosome oda na toso edu enkono na eye anopa nonson na opie ebesinne omunya hu no biem oma pen soro ene fom ayede obeye bia wonsa enka no wonte ne ho popoye bia asensode a omode kyere yen na adofo ne abusuafo aboy miensa aka no ene se ebra na opie afrifie no na wo hya atade a ne nsa eyensa tietia enu achi ne trousers ya na ehye no na eye blue and white blue and white sana na ehye no ena kasa ho nsoso no eden kakra de ma no bu ha sa so hu de mechire ena mo kire sa wadawro ma so hu obi sa na se bia watwam umpotam ho wadwumam ho ebi obetena baabi ni ade sa no a omo sere wada police station bia ben wo bia no ma police for na sonte anase bia wahunu ehun popoye bia fresesia number si wetima fre Isaac agensesia na ba bia nipa no ogina bia no omahwe na wa befa no yese sinkai bo no so biem efese hia yen pa abusuafo de abeda yen se opani Samuel Bobie aka Eja Bobie wo mfinhia aduosia miensa na wo